Mema biara good morning, ene anopai. Mechiachia onyamema. Omo a omuti awurade ne ewo nokware mu. Edane Bernard. Me dress should be amaman Ghana and a London for. Share that was time as me free. There's no. Me no internet issue. Na odifu bi enam say na sorry enso ewo Ghana onyusu ka kese onton sobolo one Yesu mujawo na sondanum tino wo shenkom bi na Ghana fo ene London fo binum ebet na social media static kan kwase asem ewo Asena Osheno Odi for be shenkom na bubuwa ni binum esore se enkonshena intimo emam na okasa se adia walking awurade nyankopon bema aduane ni bebuso na wo nibi Ampanyampa Israel aduane ne bae na manfo atitwi se aduane na ba no omudi menka bubuani ne ya na adwene se okwa akopa aduane ne bi na nipa ne twi fa ne so e ma ne hwere ne nkwa ni a oti awrade mi no owo hawa ohye nkam nipa da sani Enji awurade ni oji broni asemide. That is the thing I met tie na ye mesere. Na that na me pese me ye on video. Na me jaye. Ama 40 minutes na se ka se lending die and come intime ma oda. If it's a broni ni hawa odi aduane sie o protect na ho. You a fool. Wow, cancer say Nibia. Mimi jina and the woman with your you are stupid. Uni nyansa. Uswa koye oye kwase school. Awurade say, mesem ya sinyina broni ni tumi se obetima konka se awurade asem no. Aya mo fa mo kwase school no amako ene mo adwina ati se kana mana adwini no. Munyi fi mo adwini mu je awurade asem. Dia ne ekoso ene landing. Lending for I never care for. Obedrum rebi no omo besore na omwadi. Ne nipa bedino ebe tene wo lending kuro. Jina na make us ase wechromo. Omo ya mompa ese ne ekoso no entimi kwa animu. Na tuntumfo ye wo mo. Mama mo ni na wo mo tie awurade asem. Na awurade yakopon kasa fa nipa mu. Anye Bible mu. What?